Ɛnɛ nso yɛ interview no yɛ short sɛ Zacchaeus nti bɔ mmɔden ɛnɛ yɛato akye Kɔmfo Kolege a yɛba bebisa 26 December pool party no a ɛbɛkɔ so ɛwɔ Summer Hill Estate no ɛna ɛho nsɛm yɛbɛbisa kɔ so yɛto nsa frɛ no a wɔbɛtumi aba ɛde abɛpɛfɔmi ɛde ama yɛn anaa ɛno na ɛnɛ yɛato akye no na ɛyɛ sponsors ɛyɛ Summer Radio GH na afei Special Securities ɛnso ɛɛboa na Summer Hill Estate wɔn nso gyina mu te sɛ piremanfoɔ mpa nti sɛ ɛhyɛ aseɛ deɛ a mɛgya no so ma me. Ah, kai, me werɛ fi me life jacket. Hɛ, ka mebɛto me ho atom. Ma menyɛ fast nkɔfa mmerɛ sɛ nsuo no de me bɛkɔ. Hɛ! Enti na na ɛsɛ sɛ advert ho nsɛmnsɛm ne pool party no, ɛsɛ sɛ kwan bɛn na yɛbɛfa so a ɛbɛyɛ ɛbɛyɛ yie. Wobɛfa so atɔn me no. Local FM. Kɔsi sɛ wo nnwuma pa de wo bɛba. Nnwuma pa a meyɛ maa no na ɛde wo bɛkɔ akɔbɔ advert no. Na sɛ yɛwie ɛno akyiri a, kwan bɛn na yɛbɛfa so a Ghanafoɔ bɛgye atom sɛ nea yɛyɛ no, ɛyɛ nokorɛ anaasɛ ɛyɛ? Nana Ice Cube, sɛnea wode hyeɛ ɔseɛ no no. Na wo ne wɔn kasa, mmuaeɛ bɛn na yɛde maa wo sɛ wogye di sɛ ɛbɛyɛ nokorɛ? Hwɛ, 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 ɔno nso asɔ ne sisi. Enti seesei no, nhyehyɛe bɛn na ɛwɔ hɔ? Bɔ me din mprɛnsa. Nana Ice Cube, Nana Ice Cube, Nana Ice Cube mprɛnsa. Nananom bɛyɛ ama wo. Nana anadwo yi. Enti na ɔpa kyɛ sɛ sɛ mebɔ wie pɛ mɛhete, wahu, mɛhete bingo. Fa me mu afa me so kɔsi sɛ me ne nananom abakan a mesɔ wɔn mu ani. Biribiara ba a, me na wɔsoma meɛ. Nti mɛba honhom mu. Ah, Nana, ase na ase na nsɛ wogye wo ho di koraa sɛ ɔkɔmfoɔ no aka no, adɛn wɔn wɔn nni wɔn nni powers ana anaa wɔn nni tumi biara? A mɛtu kwan. Aba Nana, wo deɛ yɛ mpene ɛma wo ntu kwan wɔ bere ko a Summer Hill Estate ɛyɛ pool party 23 December. Nana wadaworoma, wo ntini aba wo nan so. Yɛsrɛ wo aa, gye pene na afei bɛyɛ ma yɛn. Why? Nana, gye pene na bɛyɛ ma yɛn, na deɛn nko na akɔ akɔyɛ wɔ hɔ? Wohu sɛ ade nso ɛkɔ so a, wo nti, wadaworoma, eh? Yɛkɔ akɔ akɔ akɔdi Michael Jackson 5 years anniversary. Seesei nea woka yi, ne korakorakora ne sɛn, Nana? Ɛrema wo saa bere yi, sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wobɛna menni hɔnom a, na kyerɛ sɛ ebia merepɛfɔɔme. Ɛduru hɔ nso a, yɛ a mɛma me me mekyea me yi de me website no ama wo. Yeah. Ɔboa, nea ɔka no nyɛ nokorɛ, ɛyɛ www dot summerhillestate dot com ɔhɔ ɛne website no deɛ na ɔka no deɛ to gu. Na okay wagye pin so far nnwom bɛn na wobɛto no saa da no? Me nnwom bɛyɛ sɛ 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 mɛpɛfɔɔme ne nyinaa. Nana wagye ato bere na freestyle no nsu me nsu ma me. I like, I like, she got something I like, I like, I like, she got something I like. Hey, ɛnwom wei nso ɛno wei deɛ ɛnyɛ wo o. Ɛno na na mebɔ no. This is one of my tracks. Abusuafoɔ yɛde Nana esi a na afei bɔ mmɔden sɛ ɛyɛ DJ Skill Scratch pool party ɛba so ɛwɔ Summer Hill Estate bɔ mmɔden na afei bra na nso yɛnware na yɛngye yɛn ani cause where the party dey we too go dey there ɛyɛ 5 minute drive from British International School ɛde ba Summer Hill Estate bɔ mmɔden na bra na bɛhyia Asɔre Kwadwo Asante and many more. We dey there, we dey there.